say awari ankrofo bi mu ekomo mutumi nye anigye na bi mu so komo ana kyese omu bua mu ane sa ana se anigye afre anigye padio omu ntumi nya bi da omu so krampo na omu akwa bebe omu akwa kodro omu ntumi nsan ebi mu kwa awari am na se anigye anim omu ntumi ka se o membenti metinem ebi mu so kwa na se anigye anim o ntumi ka se me de mentina ma bema bia mba betete me chese nya matantana di obo no asesa na nya mapanyan na de we free aware na se ekoba ne sa wo ye oba wo de ne hu ni sa wo sabi o kafra wo ye oba jantre ni wo ye tutu ni ba wo de wo mpese wo bebo bre bia wo pese wo jump from one man to another but ya mpanifo o mo kase bia o mo kase ni oti ni ja no ho e no ni mesi esihihye no edema na ne nyina ne sa baba wa bi de ne nsama wa beto monten so osinti one eye ne kanchema ana say ni kunu one ne wo ho no musesi one ni date for the past 4 years be ma yedi na chi sa 4 years ansa ne sa ka no na 4 years ne chi na ne sa ka ni wie ye na che say ende no omu mienu na omagudo ade amoma ma omo hunu na be ma na tumi akwakoye ne ho ade be ma ne ye ne ho ade wie ya be ma na start say one ne ex esanso edididi nkomo ne ex ne tumi friend video call anaju de suomo no so tumi friend ex no abrown no ba ne da ho no one ni kunu ne kasa kwan bia so se ne be ya nka be ma ne betumi ejai dia oyo onu so ba no so pese ba kwa kire ebusuafo se ebusuafo e dia ekwaso ni o etinu se de ni nyina ya entitentete ohun se onko na ni mo sa won san yo dempa e na onya waware na se na bra ya audio ni beto montin so se e na ba no esika ne nsam edema meni me kunu nete amene na ware ne ex bia because of that ex in case na ese ne bi na me kunu ware no because of that ex one me kunu one ne ntokwa me kunu ntokwa na oge yiko ya ware me kunu abe ware me wa ya me ho ade ya efra me ne nete o frefre ne ex so frefre no ge nso awale one ne kunu ti o no frɛ me kunu video call me ne da ho no frɛ me kunu video call me ne da ho no frɛ me kunu video call o frefre me ne na kon ho be 3 years nsi se me hu ni amenye me hu ni amenka me na mfo se me nkobo ge ne so kunu ama ne se sei no so ne me kunu ye de eye oba ho ne na tena agya yo wo hu se me ne be ma foforo kasa wo de wadwa me ex kura hu me na so kira me wo de obu afu se me hu ni amenye maka wase ma still na wada so ne ge one kasa me mpe complain se me kwa kacha me maame ana so ono no maame still wada so ne ge ne kasa da so ne ge ne kasa nsam ne kura de me hu ni amenka sister me ne ge yi meti ho meti madwuma me na ge ne na danfo aba ho ahye da be fa me ba nya wanke anwale o maame ke na danfo no enti nkomo be no mo adi anase nkomo be na woni be ma na adi na me yo bia na for so me de me ma wa wawe wa na wo pe me wo bom be wo di machi be 4 years before ansa na meti ase enti die enti na die ade ko na wo ne ex ni ntema wo ntimi nja ya wo ba ono so aware wo so be mo no momani age ono mo muto awale so be mo no momani age na wo ma wo yire ni nje a me hu ni amenye because maka ho asem ha de omo mienu ni omo ya no mo ye enti me ko report ma e fenese ke ni kuna na se me ko ge na ni straight me hu ni amenye o me mpe complain no de bia woni ge yi kasa me ne wa ko ho ntokwa be 3 years ni wo so still na girl ne dia mo mienu na munya ma ware na mo ware mo mienu na munya ma ware na mo ware se mo fi se no na be boa ma munya ma ware because obi nti obi ani je so me ne me kunu nete amene na ware ne ex bia because of that ex in case na ese ne bi na me kunu ware no ebusiafo se wona oye oba no e na wuti aware bi se hu a den na obeye obeja ya aware na na asa obetena ho den e na obeye oya be ma na se wo so no weni da ho di wo ex echi a mesira wa da hwe no ankwa ankofo obi baba na wan kan jan se me do wona ne wo ba akum ye nu wie a ka jan se me mpa obi me ex no so won fa so se wonim se ex no so won fa so se na aden na wo fa no na wa ye no bon 1 na bon 2 bon 3 wan so ahye ne ka wa bon internase anti sei aden te mo ko na oba mpa cho me de me futu ambe ma se ko ne ko gu aware no simple as that ma ko kan cho ma me on kan cho ba ka cho se oh tina wo de me ware papa na sa na papa tie e na ja aware no high attention tv ti bon mo de aso be like wa share wa comment no we di channel no adanse e de atwa foforo o share ma bon ti abom samran from ahema e chan